Anyumbi kura chwaguye okada mahama emani nyina kyerese ampa na ya papa president and as a former president I krado say oba okada die kyese obetwia fele bien as won say ampa oye okada juma na wo de vim ye juma ne said yes en fata yang panduri in queen ani nyina na mu eme say ampa omo campaign no na kyese basis and I said the need so kese ba akopa ayo kada adwuma a wo ba mo se on be ma ni nyina nkrofo tuma ayo adwuma no sene esena eda said and nyina wo hwe Attention TV ene pa anase ensempa ebekoso ewo man Ghana se fa anije sem ho efa ensema etwa egu ewo ye internet ni so online na de etwagu e social media de etwagu so o man pompuni Ghana mu no eno ne ya adwen se de besomo dan da nyina yenja ba kokora entumu se na be a won so betimanya enioma ekoso e wo Ghana nyina bidin ade Franco ku Asante obora ya YouTube channel na bomodian se obe subscribe to Attention TV na face no wa bomodian se obe share na face obi so anya bi atumi ahwe na face watumi amankofo ebire so otumi atese ne eko anybody biara enenam Facebook afeso social media handles nyina Twitter and afi Instagram so yetwagu onum da enti no de yan se obehwe Attention TV onya borura ba biara ya wo honom a ye adwuma se ne se na efata na enen so ensem no de kyese telepa ensem a etwagu no edoso na ya na yi de hia de fata de twase etumi kirekire mu ema so etumi enya emunti ase no yi na afu ya bechiche mu akyerewo sene na efata na ensem na ye hwe no efa ye ensem a na se ye hwe 2020 elections ebe by na manifesto bebre ni na mu de di mu akoten mienu ye party apabene form Ghana hanu NDC the MPP so wa hwa o ma ne di mu akoten e Ghana hanu enti no na NDC for ewo manifesto assembly ana ensembia no mo kan manifesto no mu se so mo nya beduru abenwa ne so Ghana for mo kwan no mo de o sakutinti mo pam eta mo si abenwa ne so a okada ne de ombe ma na ye commercialize ana so ombe commercialize no aje se obi biara betumi aye adwuma no de nya ne so obe call license office na ene o manyina atumi akoto oten na afi wo pepese kire se ampa wo ye okada rider na afi obetumi abodwuma aposifo ntata mo bebiri se de yenim se Ghana wuchu okada ya na eto da bia aposifo otumi tata ona de ade no enti omuka sansemi enti no yetumi hu se anyum bi kura atwaguye okada mahama emani nyina kyerese ampa na ya papa president and as a former president I krado say oba okada die kyese obetwia fele bien as won say ampa oye okada juma na wo de vim ye juma ne said yes en fata yang panduri in queen ani nyina na mu eme say ampa omo campaign no na kyese basis and I said the need so kese ba akopa ayo okada juma wo ba mo se on be ma ni nyina nkrofo tuma ye juma no sene esena efata we na bem se Ghana 14 ase no mo hwe se okada ye bae atumi akuni pa ebre ye hwe enipa kuma ekuma na se nipa ewu enam okada na se motosa ye twagu wo kwan so a na je se ya ade a ya rewosem ena obeti se moto abom bako obeti se moto abom mienu obeti se moto abom miensa je se nipa uwo no ena na ekosoro ewo man Ghana isan okada na abeje ne home na ewo man Ghana mu afekura ni bi kura kire mu se amakro no bokura be simple and easy esan so obu so bi etwi eye moto ya abekase bia oye okada djuma no enti no na je so na mo sa hwen obe na afi no watumi ajo bag impo ebi mu kura wa mutumi afa nkrofo omdo mu kodu ba bia aye ba bia esum won ba bia chese ni pan sedan ya omutumi twu tuo si omo so na de ade etumi agi omo sika ne mo neoma ekito omo de afro ye okada no science mi bebere be ma Ghana fo bebere ese na se sa nipa wu na accident bebere be doso ewo man Ghana mu ebe ma ayesa okada ye na okada so ma na kosoro dia ene adenti na ewo se okada no yetumi ma ne be ye bibia chese ye gi atomu
na yehu ne se aban bibiri na se MPP aban no ye na adwen se sa ukada adwuma yi de enya de o mana ba ne so da enti MPP fo hu sa no so de ba se so ukada adwuma na boys person mo ya na se youth person mo ya fine ade ye adwuma pa na se bibi papa na so se ne ukada ni ku nipa na afi krono ama krono ho mpo ni mo man Ghana mu de enya de betumi age sa ukada yatum ama yatumi abai bibia so bi betumi asori akoesa adwuma yi se ne ye ira ma na o kanu no na mo so om de asambo fro ba ana som de bibi fufra betumi ani okada adwuma na bae pepepe se ne se na efata enti ewo ye mampani John ye mampani na arodan kwa akufo adokasamu ana so manifesto festo no mo kan mu no omre tudwa se eba se ye baye bibi commercialization as ye be ma bia bae bibia yutu nya betumi agi atum de a so de ye ka bia friend se quadricycle eba just saka na eba no ewo 94 ayete se ka pepepe ne mu na esua ketwa echen ka ai hu no ewo ye kwan so de taxi ane ade no enti no se saade a omonso no omonye ukada no mum isan so ukada no ade a efa nipa nkwa ema oha bibire eba Ghana mu na ade enti eno sa no enti no omode quadricycle yi bi eba na office aba be hye sa ukada adwuma no anan eba ne saade a wo no eso beti afi kro no bono so no omo kire mu se eno so ebekofom enti eno so ade na afi enam MPP emo so manifesto mpapa omo na gi omo me na pa campaign bia omo gina se bia no omo twagu sa se an se ukada na NDC for some by yenso MPP for say the quadricycle ebeba amanipa nyina won say ampa ukada adwuma no ade a ese nioma o man Ghana mu na mo ye the quadricycle yibade a enya de a betumi ai this how no aba ano na Ghana for won say ebe me say anche na sa class ba class nkitin sa ne be frɛ no isan say quadricycle no ade a class nkitoa ai hu hwɛ mfidie so a etwagu mfoni etwagu a otum say cars nketo apa nti say normal cars ye ne na hoyi na je say ne size no any said e tie no e fa nipa 4 and driver de kan wa e 4 nti no na Ghana for hu say from November and as our quadricycles ye bedwa o man pumpuni Ghana mu aje say gogu AMA and say Accra Municipal Assembly office no e gogu compound no be thousands bro apem na echire a egu no na Ghana for bisa say omampani uka se obeba na mpa ye de wusi so ya to aba na ma na afi so enema uka se wo ye no ba kwa ne dimu pa manifesto ni mu akwa ne dimu se okada dwuma na ye koso kunkum nipa wa Ghana no obetwa so na obetwa so dia de sa quadricycle yi eba se na be ayenso anase won a wo ye sa dwuma yi se okada no mutwa mu kra omo so betumi akwa anum na afi ye abobo ya ne won aka nyina ye pragiafo nyina so betumi aswechi akwa no mo na akwa sa dwuma yi se na efata na we hu se o de car se begu AMA office san musa agu wasan ma be 5 months on fa nya adwuma adan Ghana for dwuma mo ntia se enioma ana se sa car se esiwe eno so be si won ma se sa atete apansam sa se ne ye cars bibirebe a ebi mo okra etumi kraba etumi begu sa na se emfa nya hwe no eno na Ghana for bi sa se ba ne san na wo de sa ne mo nyina ba nemo mun na yehu se wa start training okada riders yi na afempo won a otwi praga yehu se woni omo ekọ bibiara na sa pam entiase apam bia se omo me starting suya cars hitwi na cars iguo no mo na esai se obehu se enche na afebu se ties bi bejo na ties bi papai cars bi paint bi be rere na de ade wi abehina ma paint ya isa enti Ghana for se omampani se cars yaba na se quadricycles yaba na so pese Ghana for de adwuma na afi ukada no twam de a ene ye ntem isan so ukada no ayade a edi ewu endra credit to onim se o hwe nsem bi etwagu a cheso bi kura tumi wu ukada adwuma mu na so wotimoto so ama na tumi e wo firimu enti no eye saa cars bi na nya saa kwanhye ya na nke wogidi pass na sa manfo wogidi se enke bi anenka se kura ntumi amba wu no nka so beti na afi so no krono bono aso beti dia na omampani yesere wo se wo modia na office wotumi a start na dwuma no a wo pese wo ye no afi pese wo train ye ukada riders no betumi akoso no wotumi a train na afi no adwuma a wo se sa quadricycle etumi ye no etumi aye sene fata maningu wonom na nse na afi nipa nso ewo man Ghana mu anase youth for pay dwuma ye na sa quadricycles iguo no ma entumi enye dwuma bia na afi no man Ghana yesika no eba beshi agukwa eni se eba ne sa enti no Ghana for say omampani hompo ne mu na afi so sa ne mai anase quadricycle kofo bai entumi enye dwuma na afi so kada business so betumi atwam a
wɔntwa mu sɛ ne sɛ na ɛfata na wei ɛne ensɛm de di mu akoten a yɛde bɛsom ɛwɔ Attention TV yɛkae mo sɛ Attention TV deɛ wopɛ sɛ yɛbɔ adwuma bia ho dawuro ma wa ɛyɛ ha yɛ sɛne ɛteɛ ne kɛseɛ ne tɛtrɛtɛ ne ketewa sɛne ɛteɛ bia no diane sɛ afei numbers ne gu screen ase no wobɛfrɛ na afei ne ɛyɛ marketing ɛyɛ department ɛdi ɛyɛ nkaso bom motumi ayɛ adwuma no sɛdeɛ sɛne fata mofrɛ abrɛ na abrɛ nya bɛfa ɛsan sɛ adwuma ɛne yɛyɛ sɛ mo yɛ ahwɛfoɔ deɛ yɛaba sɛ yɛbɛsom mo saa dan dan nyinaa enti mofrɛ pɛ mo ne marketing department di nkɔmɔ a sɛne wopɛ sɛ adwuma no kɔ bia advert sɛne wopɛ sɛ kɔ bia no yɛbɛtwa agu mu ama wo sɛdeɛ sɛne ɛfata enti medin amagye so ɛyɛ Frank Kwaku Asante yɛda sɛ wogye brɛ ɛne adagye na wohwɛ me